Mama catch your FM, catch your FM. I say Mama catch your FM, catch your FM. I mama catch your FM, mum, some non pen one cent, power sem brana, uncle one cent. If we say Obinima, Obicher, Mama catch your FM, no, Mama catch your FM, Mama catch your FM, Mama catch it. Obama say boy, Obama say bim boy, Obama say Obama say boy, Mama catch your FM, catch your FM. The other four, we have Mama catch you. So the winner when you know other four, you and me as dear, I will be a fee. The other must say, I will far more share, more subscribe. You might be any DNA, or be Nima, or be Chile, and then so, and some the brave, you know, be shell and the fortune say, young general, Sally, and the I can study with Sally and Yanko. You can't such a way as a four, but you dream by some that's nothing. You'll tears the law for the dear free. Hey, and the mommy and I say, and the fumble. And I'm in a boss, only as you under me, kind yo, a few free trouble, the end, and the women know. I didn't see the reason for me, sour. Hey, and it's you me at the fumble. And you will have Mama catch you, will be the man, will be checked the bomb, so boom. So that we are catching a moment 200 years as I know that was a regular. Yes, still you have always so guy. Joe, Minian, I feel what a young can. Your telephone number is 01521400810 for what's the number. You will give you a big Chinese say, and your Obinima will be trade. Hey, you can be some, you can worry some, you can probably some, you're too full, yet show a mamma, any money and so. Banana, hey, banana, Joe, and you never go from a dacia boko, and a sour, banana, Mamma catch you, hey, Joe, what a fool, with us, somebody I say. Joe, Miriam, and then the Abusia and the other floor and the bar. Yatsras, your dear Duma, your dear bar. And then said you will send me any other. None of my info, your public show and yard, none of who was when you ask them. Over police paying Mr. Pombuano, I salute you, sir. Only about Mamma catch you, why do you know? It's in there, and some no offer. Bra, every one him, another one info, every woman, yes, Ramo. I will get the immediate Ramo, we are Cassa, we are so and a diabana day, a diabana denti when Uncle Pono, we are semaye, ya pe, the moon samono, and then the baby say, Upon one, who the Abama catch in the said your macano, what the engine anime, and what the engine anime, none of my handful, if we are see a fanina, none me mammo, piao. Joe, and summer yedia bayno, and some actually probably actually. Yatina said, Dreamo, Yashim, now but say, ye petro, and Maria Siminati, said your dom, and your mere dom or dom tea, Mamma catch it, and the ye bisa, no more tea, no watch lay, and see some I bayno, yes, no, ayo da, would ye like it, no one subscribe, every I said the Bianca and I know that, not the your day, it's only about Mamma catch it, and the fem, panana, yo, and and some are sabre, Busian share at the floor, Yadia Ba, I'm a Busian Yeti, and the same. And say, and some bring a trouble, we are saying. Oba Shana Sabia was Sabia Yado, Obia sorry, Afa Bible, Sena or Yadibonyani, a Sacra, a ye, Sani Yakuponi, Washer ye, say yet to Bonin, ye be free of Bonin, a young tongue. A more broby or dear Huye, Yenana, ye had a massive 40 bonia sayema. Na a nuna chino, nanny panaba fahon, na fafse, and some near maybe a or ye. And I need send a busiani and the 4 year baby sase, and po ye him fear, nananon, said the Penica,
tumi wo ho emra wo ho tumi efra hemfie emra so ya ban de nti ne abusua ne adofo be woni omba mwade nyina mama ka kire me mabisa mo say enti saa asɛmwe no ye betin de tumi aye adwuma ana ye betin de mra aye adwuma de di kan adofo abasam ne say abrantie be pie manga ne ba be fra ne Manasi akasa bebre asofo bebre so na akasa eye Honorable Kennedy Japan ne radio station ho se no ne asofo bi nim kunipa be de apemfo ahyefam ama brantie ya kanse bebre ama asofo bi nim abeka osofo bi ati ba bi na ne so no ani nua bakora afa no na wei na abusua ne adofo atena se ne be de ama mama ka kire se ya mra ne ye mabisa se enti sa ansem bi se so obi tena se na o kan ansem bi se ya sebe oman no mu nananom asebe yamuti nkonwa so eni police panyini owuro pombo anu bi nua be ma sansam no sei na ese aban fa no na sei na ese nananom so fa no nti ne sansam ni ne oba amaka akire mo de nyina obi nima obi kirefo e de aba se me famra enti sebe yamu nyina mu nim no ye nsem yi ye kasa kire banyansafo badwendwemba se obeti asemi no afa mu abanti no telephone number e di dwuma no 01521 4008110 odofo obehu ye wo YouTube obehu ye wo Facebook enti bi nia nyadaje ti asemi na nne amoawa o kire bebuam eduanom enche yo ne ye nua be mama nasi ni asofo bebre se de mekan na nsai so abrantie bi so apie odi bi aduro Tech FM se doma ahinkura ye mea bi kuro doma ahinkuro ka accident kese bi siye emma doma mane bridge ye kese boye sa brantie ya no asem ne say ono ne koso sa accident no e wodoma hinkro ma su kwani ho a se bi nipa titirofo nyina ye bebodina ye gya obi asa ye papa galas ma papa panimu asebe abone bra aduru ba bi anka sebe obeto no konawu ama abusua adeda na madoma hwe enso sebe yamu nananom mesira meka se nkwanhia nti papa wu ye ni funu po ye nti ma fa to amani pa nhwe na nipa wetin betra radio station sa o kasansem wei o kawia na asori na oko enu na abusua ne adofo de bisa me sa me mfa mra mabisa wiase afa na nyina owura police panyini ene nananom amuti nkonwa so se mra ani tumi entimi nya adwuma wo saa de ehu obi a wono waye wade sunsun wawi o na wo ye sunsun wade ne wi a etu wo ho kwan sa wuti betena se eka ema wi ase so nyina te se ade we wi ye sunsun mu no koso sa ankwanhia no ama nipa titirofo bawu empo asofo abati nipa de yahefam manasi yaka bebre se wono aka ho ne baye ono aka ho ne baye no sebe ye nya police panyini a wana se police fo ho so ne se ho okofa ne se onko kire ni bentu nipa nkasa yo ye nya bi sa amenti bi meme hu bi so TV so ade bi asi anka ye be hu bi TV so se de ote so kan eno na abusua ene adofo me ba bi sa ne meme hu bi ne so bi bisa se owura opombo ani ewiase police nyina eyeye nana akufu ado dankwa wode ahye wonsa enti se nipa bi de ma ade awu ne na ma sakra na otim beka otim fa no ho disa eno na ho monhye na anu ada ababa wo abefre ne sekani gloria a wono awie se wo ye kristoni na mpo wu ne wadamfo asemi se ye komu a galafo sebe se obi abeka no kura se ye tracy started ne ntokwa yi no na men's bay ye hu kwa na efa so a ababa we ba mu ama nsem akese mpanimfo atitirofo bi a ababubo bedina to wiase ya sansem we nyina no eno na me bisa se emra ani tumi timi ya adwuma na sembra ne tumi timi ya adwuma de a menim sa ka betima asi ano efiri se maati mahu bi a kire se obi akoka na sem ne ono na oka na ono wo kire makire obi no enne aya senkase ama sa nipa na ba aboneka na enu ne me bisa se sasa abrantie ya doma hinkuro enkwanhia kese yi awdi ma ni si ya ma ni patitro matane ani mu atitirefo ba wu aja babusua pasa no sa ni pasa no enu nti police nti mu mfa no aban nti mu nya ne hwe enana no ma hemfa muti nkonya so muti mu enka hwe nya bibia kire sa ni pa ne dia ene sa bire sa yakọ prison a ye nyina ya Ghana fo edie owura tai papa ya sakra na se ne niam bi a oye e wo prison wo kire se na nipo efira ene ne ta sa tai ya sakra
Atayi asakra atayi e suspect ne be de kwachi atayi bia te so ye kromfo na so da be kwachi atayi na atayi nyina obi danima na obokro no enti sansem we na abusua bi adofo bi no batena se ne be de abre me mama ka eche ne nso mahwe mahu se nokura ni asem no de be ka no ewom ti be so ndi aba me be bisa Ghana mpadimfo enti owu opombo adu me nua be ma sabre atayi de prison Atayi asakra oya worship o kanyame asem na sa atayi asakra de na so obi ne nam Ghana abontene so say ono so adibone na jai no timfa no hudi dia ne na se prison yesem wura ho na mo yi nipa bi mpie na beben sakra no kra no hu say yen sakra pa efri say eniema bebre ne nipa bi ne ba ya be fa be ho adi enanso ma obi odibone kra wonsuro enanso ma obi okaseti apanyini kra wonsuro enti ne nananom ahemfo efire ti fi kwesi anafo epuoye ene atoye ene asemi sabia musabia nyaado mo de hye mo animu a bi bisa mo se mo wotumi a mo tindi chi nipa bi edadua mo wotumi ya mo tinde mo mmara hye mo nsam ama nipa bi mo bone kade a abrantie bi a nipa bi no maya bi no abenam beke kansam enya ba akofo ensem we no enkura hodo nyanti me eto ma nana no mo gu wiase afa na nyinara police fo mpanyufo amwo wiase nyinara ya Ghana de police panyin oda no ye me anua be ma opombo anu se papa sa nsem we no papa nne ma nsem we mu nua ba me ka asem yi no ma wo pene so yi ebibi nsi na nya dini na na ya busua so se be ma bi tena ase ya be de ne ye police panyin o freedom amani be fa no opombo anu wonti me nkasa wasakra na wadi bone na nipa na betena maka na ofa no hudi sese abrantie afa bronya ho na o biscuit ensama kase no oka oboapa na sofo obi a wono atena sese sofo bi de ahwi ni ho afa de owie ya obeka na sem ono abrama ya sena ka se wo sofo a befre no wusu bempa beso ane se onkonkosa ne ho anwea ebe ya kakra o de sofo wusu bempa ebe ba beto ewiase se papa no watisei abusua no muni aba mama ka chire de abusua soma me de abani wodofo se de maka no ye dwumadie ye friend obi nima obi kire ye chia dofo nyina ye sere mo subscribe na mo share video yi ye nsem no wanti ase na wochina wo beti ase enti de ye kan ne se enne ensem no ye de atofa boko na mo ye bisa nipa bebre ni gu prison sabi obi awi akokọ baako bede na koje mfie dunum obi wo ho asabro na obi ntokwa obi handi ho emfi a wodem no wodwere ho a wonte ase na ebe ye den na obi bekasa menne asofo obi akonipa na nne odware sra na address na afa TV na odi asi nanim me papa chew me papa police panyini wona wodo mo nkeka mo ho na Ghana nipa ya afa no ho adi dodo nipa ya afa no ho adi dodo kire se eya wona bo Canada Japan no ankasa na atane radio station se edru ba bia na open Lawrence aban senka Lawrence peniswa na Lawrence penso no ena de wo sesa bio na bibi papa bi wom de asem we Lawrence peniswa nko nka mfa no hu ni sa enne se freedom wo mu nyina Lawrence peniswa nko nka mfa se nipa no no na abeka se ya sie nipa ba bia be sie nipa no nko kire aka na afa no ho adi enti mu nua ba mama ka che se abusua soma me adofo soma me a me de me hu obi amanasi de ma ehu no asofo abakọ owura Canada Japan ne studio ho akoka sofo o ala afọ no ani nua ba aka sase mu na nti kura ofiri mu no emu hene o ye ne den eye musuo sa wo befa wo nua ba sa wo befa wo ba ana wo befa wo yire nua wedi ono aka se ne nua ba no ma ne nsa na sanse wo ne nipa tena se adwene ho o ya nti ase nananom woti nkonua kase so amane be ye ya nananom ahemfo mudi mu fa eti sa nipa wenu nyina no momwa na wiase no me de na ya nka politics asem o enya politics wiase ne ma ayekọ no eye ne ma bebre a ede nnome ene hawbi na ebre yen se de da bia meka no enne mo hwe de ye wom de wo pekura no wo di kura aya adwendwene eti nne munu ya ba mama ka chire se mi si ha ede nsemi ba ya ne de adofo ede ama me minia wonsa ka share fama wunia eye wo bi nima wo bi kire ane mama ka chire no meda masi be ni share video na ko na busia ya ko fo ya sanka bi eda se bye bye.